Abusua, wohu sɛ adwene hene mewura mu sɛ a na nsɛm ɛna ɛbɛtwa aguo. Hyɛ this video yɛ dɛ ɛma yɛ nsɛm a sɛbio ɛfiri ɛyɛ Flagstaff House, NPP amanyɔkuo no, baabi a Nana Dankwa Akufo-Addo wɔte a wɔbu man no, baabi a Bawumia wɔn tɔn bu man no, nsɛm a ɛfiri hɔ ba deɛ ano ɛden. Nti medwa me ho sɛ deɛ a na ɛyɛ nsɛm ko a ade ntina meka saa. Ɛkwan a wɔfaa so ɛtete ɛyɛ Alan Cash, wɔn taatae Alan Cash, ɛma Alan Cash ɛstep down. Wɔn kyerɛ no sɛ woyɛ dadaba, dadaba deɛ yɛmfa mu man, nti step down na ɛho ntɔɛ no. Wɔn pɛ sɛ wɔn de saa kwan n'afa so na wɔn threat ɛyɛ Honourable. Nsɛm a efiri Flagstaff House ɛba no ano ɔhye. Yɛsɛ wɔn pa akyerɛ sɛ Honourable Kennedy Agyapong ɛnstep down down na wɔn step no, Honourable so si daabi da, ɔn step down da. Sɛ ɔbɛ step down paa deɛ, ɛna wɔn ti ne ti nyɛ de mfiri so. Na abusua, saa nsɛm wei akɔ duaduam akɔfa nsɛm a emu odu yie paa abɛtɔ Honourable so. Wɔn pa akyerɛ sɛ Honourable an step down deɛ a, ɛna JB Dankwa ewuo na amanfoɔ ɛka ho nsɛm ka ho nsɛm no ah, wɔn ba bɛhyɛ mu kena. Na ɛyɛ Ahmed Suale so wuo no a Honourable de na no bɛka abɔnten sɛ wɔn ho aberante a wɔn ne tuo nkunu no, wɔn bɛhyɛ num so kena apo sɛ de akɔ court. Na sɛ Honourable dɛm one day koraa na ɛsɛ wɔn ama no disqualify, na ɛsɛ wɔn qualify sɛ ɔbɛba bi gyina mu sɛ mampanyin akonnwa no ɔbɛpere bi. Ɛyɛ saa fourth ɛyi na yɛka sɛ November na wɔn kɔ no sɛsi ade. Nsɛm a bɛtɔ abɔnten ɛno no, na nsɛm no baayɛ no, Adwempan TV ne Bɛki TV ɛto ɛbo ase sɛ yɛwurawura mu adɔ mu asukɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛbɛte nsɛm bi ase. Na nsɛm a ɛreba no asɛ ɛyɛ akɔ akɔyɛ nɔkorɛ. Nti sɛ de abusua, sɛ mote sɛ Honourable Ken Agyapong akomprɛko aba abɔnten sɛ wa step down deɛ a, na sɛ saa threat na ɛrekɔ so ɛwɔ Jubilee House no, calls upon calls a ɛrekɔ no so no, saa threat no na ebi a na nsɛm bi a wɔn pɛ sɛ wɔde to Honourable so no, charge bi a ebi a wɔn pɛ sɛ wɔn ɛyɛ dɛ ɛattack no, saa charge no ɛna ebi a bɛma Honourable asuro. Na mebusa sɛ ɛyɛ nɔkorɛ sɛ JB Dankwa awuo no, wɔn de athreat ɛyɛ Honourable anaa, anaasɛ ɛyɛ Ahmed Suale nso wuo no, wɔn de athreat no? Na sɛ ɛyɛ nɔkorɛ paa deɛ a, ɛna ka Honourable Ken Agyapong nso ɛwɔ nsɛm ka fa NPP ɛho, because according to asɔfofoɔ bi mu no, wɔn pa kyerɛ sɛ Nana Addo kora mpo no ɛne Bawumia ɛbɛtena so yɛ kum nipa, according to nsɛnsɛm bi a piapia abɔnten o, IGP mu audio sɛ baa so a wɔn plan sɛ wɔbɛyi IGP afiri hɔ no. According to nsɛnsɛm bi a asɔfofoɔ bi mu nsɛm a wɔbɛka kyerɛ sɛ Nana Addo ɛne Bawumia mpo bɛtena so yɛ kum nipa. Na saa asɛm no nyinaa nso, Honourable ɛwɔ NPP kuo no mu deɛ a, na Honourable nim nipa korɔ no a sɛbi wɔn kum no. Enti no sɛ mode Ahmed Suale wuo no ɛbɛtete Honourable, JB Dankwa wuo no ɛbɛtete sɛ ɔn step down by force deɛ a, menim adeɛ a Bawumia ɛne Akufo Addo ɛpɛ afiri Ghana man no so, because ɛnka saa adeɛ wei ɛnyɛ adeɛ bi a mbɔtete ɛyɛ Honourable anaasɛ mbɔthreat no. Ɔn sɛ Alan Cash deɛ, mo de biribi ayɛ dɛ pin bi awɔ papa no ama papa no ahunu sɛ ɛmoa biara mfiri party no mu ɛmmerɛ ne biem. Ɛsɛ Alan Cash a step down dika. Honourable ade nkyerɛ sɛ musuro mo sɛ Bawumia ɛna mode ne kɔ, Bawumia na mode ne kɔ deɛ a, ade nkyerɛ sɛ saa 4th November na mokɔ vote no, musuro sɛ Honourable ɛbɛfɛsi Bawumia saa day no. Ade nkyerɛ musuro, because esi ano deɛ akɔ akɔyɛ ne sɛ threat na ɛba Honourable so no, saa showdown nsɛnsɛm a Honourable kɔkan no, musuro sɛ saa da no dura, showdown no ɛbɛyɛ mɔ. Ɔho nsɛm a ɛrekɔ so ɛwɔ NPP amanyɔkuo no mu, menim ade pɔten a Nana Addo ne Bawumia mo ba no promises a mode maa Ghana no, ɛbɛsi nnɛ montumi anyɛ mu baako mpo ma ɔman no. Youth no gu so ɔmo brɛ timama mo, ɔmo gu so ɔmo yɛ dɛ ɔmo brɛ, amanfoɔ brɛ. Ɛnna wokɔ hospital pɔn hospital koraa mpo na mmaa ɛrekɔwo a, ebi mo fam ewuwu rough rough. Mmaa ɛrekɔwo a, mpa mpo mbɛda so mpo na ɔmo nya bi na so. Saa nneɛma wei nyinaa wɔ hɔ, monhwɛ ho ɛnka ho asɛm. Mo goɔ ɛna sɛbio akonnwa no di brɛ no ɛna hia mo, because of sɛ mo ne benefit upon benefit a monya efiri mu. Nti no, nti abusua, nsɛm a yɛsi adeɛ abɛtɔ hɔ ɛwɔ NPP manyɔkuo no mu ɛno no ba, megyina wei so aka akyerɛ ɛyɛ yɛ ma mpanyin a wɔreba, John Dramani Mahama, mo asɛm wɔ sɛ mpɛ sɛ mo video wei, mo nhyɛ this video na nkɔto ɛyɛ Mahama ɛma me adwempan ne meka akyerɛ yɛ ma mpanyin a wɔbɛtena so sɛ ma mpanyin no deɛ yɛ yɛde kra no awie, but ɛmɔ ɔmo ne tiri mu nyɛ ne dɛ ɔmfa no so simple saa. Mahama ɛmfa saa nneɛma na ɛrekɔ so wɔ NPP manyɔkuo no ɛntena ase din na ɔnwork hard sɛdeɛ yɛso yɛwork ɛde taa n'akyi no, na ɔma n'adwuma a ɔreyɛ no emu nya dene. Mahama ma ɔmɛyɛ no abaabaa sɛ ɛne saa nneɛma no. This time around no, sɛ John Dramani Mahama ɛpɛ sɛ ɔsan ba ma mpanyin na yɛde no si so awie no, Mampanyin no sɛbi ɛda yɛ so no ba mu deɛ a, John Dramani Mahama ma ɔma yɛ berɛ nyɛ kwa. Adɛn nti a meka saa? Hwɛ, NPP foɔ no, wɔn wɔn korɔ mu no, dwumadie a ɛkɔ so wɔ mu mu, nneɛma a ɛkɔ so wɔ mu mu, ɔho saa adeɛ wei sei na ɛkɔ so no, sɛ NDC foɔ no tena ase ma yɛ tirim yɛ dɛ too much, ɛma yɛtena ase sɛ oh wei deɛ Ghanafoɔ ɛbɛtɔ aba no ama Mahama, Ghanafoɔ bɛtɔ ama aba no ama na wanhwɛ yie a saa da no duru a sɛbi ɛbɛfa ya yɛ ko akyi. Meka nokorɛ bi de akyerɛ mo because the way a Nana Addo ne Bawumia ɛpɛ sɛ wɔn take lead, wɔn use Temanmamfoɔ no adwene, wɔn pɛ sɛ wɔn de sika ɛwurawura baabi no, Mahama anyɛ ne nnwuma yie. NDC foɔ no nnwuma bi ankɔ so ɛne sɛbi powerless ne nneɛma bi anyɛ yie a, medɔ Nyame sɛ wanhwɛ yie a abatoɔ no ɛbɛdane. Meka asɛm bi because wohwɛ the way a ɔmo ɛka no sɛ flag bearer wei koraa no ɛkɔ kɔ so a Maud Bawumia tumi fira kente ɛkɔ Otumfoɔ anim deɛ a na sɛ sɛbio ɔmo ɛtumi ka sɛ yɛyi Bawumia na aba deɛ a Ghanafoɔ yɛwɔ ɛkwan twa paa. Yɛwɔ kwan twa threaten upon threaten ɛɛba mu deɛ a ɛneɛ meka ama no asi yɛn manpanyin a ɔbɛtena so Mahama sɛ saa adeɛ wei ara yi ɛna ɛfaa so a Mahama Wanyɛ steady wɔ nnoɔma bi ho a ɔfaa no so simple a wɔn to aba no a wɔn to tia no no. Asɛm a Mahama kae ne sɛ Ghanafoɔ wɔ short memory no, ɛyɛ nokorɛ. Yɛn manpanyin Mahama ɔbɛtena so no, so wanyɛ ne nnoɔma bi amma NDC foɔ no nnoɔma mu anyɛ hye wɔ campaign time no mu amfa nnoɔma bi a sɛdeɛ ɛbɛboa ɔman no amma, policies amma deɛ a, ɛnneɛ wanhwɛ yie a the way a NPP foɔ no ani abere no, wɔn bɛtumi abreki saa eight no a wɔka no. Meka nokorɛ bi de akyerɛ mo, mo a moyɛ daakye bi mobɛto adwempa yene boɔ ayɛ dɛ de ama me. Meka asɛm bi akyerɛ mo wɔ ha, ɛyɛ sɛ yɛtumi ka bom na yɛtumi yɛ adwumaden, adwuma a ɛbɛtumi ama Mahama ne nnwuma pa a ɔde bɛboa ɔman Ghana atumi ayɛ dɛ atumi aba mu. Because the way NPP foɔ no wɔsi ayɛ eye red no, medwene a mente aseɛ. NPP foɔ no wɔayɛ eye red paa. Nana Addo ayɛ ne ho sɛ kwan bi a ɔbɛfa so ɔbɛma Bawumia bɛtena so biara no, ɔbɛfa saa kwan no so. But Ghana foɔ no, yɛnyimii. Ghanaians enyim because Bawumia amamu bɛn na ɔde brɛ Ghana? Sɛ Bawumia wɔ amamu papa bi a anaasɛ NPP wɔ amamu papa bi a nka wɔn de boa Nana Addo ɛma Nana Addo de saa amamuo no ewie pɛyɛ but sɛ kan sɛ amamuo no anwie pɛyɛ o nti meme deɛ nsɛm a ɛkɔ so ɛna mede ba mede mo asia NDC foɔ no moma mo ani na hɔ Sɛ moama mo ani anna hɔ a, woanhwɛ a, wɔde asoakwaa bɛdane mo akyenkyena. Edin no yɛ Adwempa Hene ne Becky TV. Wobɛasɔ ano ahyɛ this video ayɛ dɛ ɛde ama yɛn na mungu so na mo subscribe to our YouTube channels. Becky TV wɔ hɔ, Adwempa Hene TV nso yɛ dɛ ɛwɔ hɔnom. Nea ɛrekɔ so, nea ebetwa agu biara no, yɛde bɛyɛ dɛ, yɛde bɛbrɛ mo. Mekamfo Tap Tap Send de ama wo. Tap Tap yɛ dwumadie kɔ ma so yɛ asana pɛ sɛ ɔsɛnde sika efiri amanɔne de kɔ Ghana. Tap Tap app na mekamfo de ama wo. Wo first time use app no a bɛhia promo code ɛyɛ Adwempa Hene na ɔbɔ agum. Wate aseɛ? Saa pɛpɛ wobɛnya discount kamakama. Na mekamfo ɛyɛ Anas Boy Enterprise de ama wo. Ɛba no all type of POPs a wopɛ sɛ wo dan mu yɛ fɛ paa deɛ a, painting ɛne ɛnsi dan a, Anas Boy bɛyɛ ama wo. Na ɛyɛ mɔ dan so paa nso so deɛ a, ɛna Destiny Roofing and Steel Trusses nso bɛyɛ dɛ, ɛbɛbɔ wo dan so ayɛ dɛ de ama wo. Abusua, meda wo ase. Mede wo asia. Edin no ɛyɛ baako pɛ, Nkrataa mu King Kong. Peace out. Ei, Auntie Isi na ɛfrɛ me o. Hello, Auntie Isi. Uh, mo wie POP no, ɛne TV unit no, na fuel painting no so ɛ. Ei, ɛne company no yɛ kama, Anaspo Enterprise na ɛho pictures no asɛ na ma me. Okay, ma mehwɛ, ma mehwɛ. Ei, wow! Ade na ɛfɛ sɛ yi. Akɔ ɛma me fi yɛ look kama, Anaspo Enterprise. Ei wei na menkɔdi ho adanse nkyerɛ me sister na me sister deɛ ne dan no a ɛwɔ si no ɛsɛ Anasbo Enterprise a na ɔnkɔyɛ ne POP ne fie painting ne biribiara de ma no. Ei Auntie Nsi Nyame nhyira wo wei deɛ wama Anasbo Enterprise wayɛ me fie no kama paa menkɔ me sister hɔ. Bra! Woaduru hanom? Okay, ɛnkyɛ wobɛduru ha wahu. Ɔmawie POP no. Ɔma send wo pictures. Yie yɛ me deɛ ɛneɛ yɛ ne ntɛm na fa pictures no bɛkyerɛ na me deɛ mepɛ ɔkɔɔ pɛ ntɛm. Saa ayɛ fɛ wahu. Mesrɛ wo fa brɛ me. Yɛ no ntɛm. Ah, tu mmirika wae na me deɛ metwɛn megyina ha ɛtwɛn wo wae. Hey sister, ɛto yɛ Na mmirika mese mɛgye. POP ne wɔ he? Ah sister so to Mese bo ase. mepɛ nkɔɔ pɛ ntɛm. Anasbo Enterprise sister, me so POP ne paa deɛ. Hwɛ hwɛ hwɛ. Hɛ! Na sister tie, wo de POP no hwɛ ɛna ɛtwa gu no. POP wo fie POP no Ɛn wie. ɛna ɔmo ayɛ no saa TV no. set no so. TV set no so so Na wo ɛna gu kitchen no. no so. Ɔmo Kitchen no so. ara na ayɛ. Sister, Hɛ! Na An ɔmo ayɛ fie hɔnom biribiara. Anasbo Enterprise, wosi fie na apɛ sɛ ɔmo yɛ POP ma wo a, Anasbo Enterprise bɛyɛ wo POP ama wo. Ɔmo san ɛyɛ TV unit ɛka ho. Ɔmo san to fie hɔ tiles nyinaa. Ei! Anas boy bɛsan ayɛ wo kitchen ama wo. Hɛ! Na Anas boy asan ayɛ de wo windows asan hyehyɛ hyehyɛ wo dan no mu nyinaa ama wo. Glass no. Glass na window no koraa ɔmo yɛ a sister, wo choose type a wopɛ na ɔmo ma wo estimate no a, ɔmo bɛma woatua mu 70%. Ei, ɛneɛ ɛneɛ sɛ me sika ɛneɛ wei deɛ deɛ Na ɔmo number wɔ he? ɔmo number na egu screen no so a ɛretwa gu no. Ɔmo number na egu so ɛretwa gu no nti mesrɛ wo Anas Boy Anas! Enterprise ɛno ara Anas sɛ Boy wobɛkyerɛ Enterprise. ɔmo sɛ ɛyɛ Adwempa TV anaasɛ Becky Ei, TV. POPs deɛ ɔmo yɛ POPs mo Number one, kenkɔn. ah, POP mu Hɛ! kenkɔn o, na anim ade ɛda wɔ mu. Anas Boy Enterprise, ɔcharge wo wie a, ɔno ara na ɛkɔfa ne nneɛma ɛfiri baabi aburukyire ɛde ba Ghana. Ah, wow. Na wohu Ɔmo sɛ san no ɛfɔ ɛyɛ na fɛ. wɔ PO. Maame hwɛ ne bi. Wo Hwɛ, hwɛ, POP hwɛ, si hwɛ, hɔ. hwɛ, But hwɛ, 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 hɛ! hwɛ gu no. Na sister, mesrɛ wo, wo dan no a wosie no, mesrɛ wo, nyɛ mistake, fa kɔma Anas Boy Enterprise. Mpakyɛw mate. Mede Baabi bɛhyɛ aduru, ɔmo baabi nsa. aduru, bɛfa hyɛ ɔmo nsa na kɔkɔda. Kitchen, TV set, Biribiara, biribiara. POP, Wow, all type of POP. POPs, light system ne biribiara, wɔbɛsan ato hɔ tiles Glass, biribiara ama wo. Na glass no, windows. windows no biribiara yɛ fɛ. Sister, Anas Boy Enterprise deɛ, mesrɛ wo, ɛnta Ɔmo na yɛ me, kenkɔn. ɔmo diri mi kaa na meyɛ ba abɛka akyerɛ wo no. Mesrɛ ma menyɛ Ae, na mede deɛ na menkɔ. yɛ na kɔ na kɔkɔ Menkɔ. frɛ ɔmo, na wokɔ Mate. a ɛdi ma werɛ mfi. Adwempa Adwempa TV Hene, anaasɛ Becky TV, Becky TV. wobɛnya discount kamakama. Oh, Anas Boy Enterprise, ɔmo yɛ abusua kenkɔn. Ɔdɔ, Maame. mekɔ kurom aba o. Na mpatɔ kɔ ɛdɔ ɔhema. Me wɔfa bie mu ɔse me nsa ni ne sika wɔ Ghana. Ah, maame, na sɛ wɔfa sɛ ne sika no kwan sɛ wokɔ kurom. Na mɛyɛ ne dɛn? Tena fie na sɛn deɛ. Ɛkwan bɛɛ so na mɛtumi Me atena? anaa wonte tap tap nka. Deɛ. Tap tap send. Na ɛno so ɛyɛ deɛ. App aba a obiara download gu ne phone so. Na wɔde register de send sika kɔ fie a yɛnte ne hwee. Ei saa. Na wokɔ abɔnten kɔtua sika extra. Ma mesrɛ wo, mekamfo tap tap send ama wo. Sɛ wo use iPhone a, ɛno ara sɛ wɔbɛtam na wakɔ ɛyɛ app store na wadownload da gu wo phone so. Ɛyɛ Android phone so so a, na wakɔ Google Play na wadownload da gu wo phone so. Mesrɛ wo. Ɛna wo send so so a, mesrɛ wo, wo first transaction abɛyɛ no, wɔyɛ sɛ wohia promo code. Na wɔsɛ wɔbɔ Adwempa Hene. Ei. Adwempa Hene ɛda gu mu. Adwempa Hene. Yes, nti mpaakyɛw, wobɔ gu mu a, wowɔ Europe hɔ kɔ de wobɛnya ɛyɛ €5 free. Free. Ah, ebibifoɔ de sɛ mpa adeɛfo. Sɛ meka fo tap tap send ɛda ma wo. Wowɔ America so so ne Canada deɛ a, hɛ, maame, ɛyɛ $10. Nti mesrɛ wo, mɛnha ho, ɔbaa ho ɔfɛ sei, nkɔ abɔnten na obi akɔ sɛ wopɛ. Mate. Mpaakyɛw, wo biara no na ɛkɔ. Sɛ wo nkɔ abɛkɔ abɔnten deɛ Ɛnea maame. me download. Download sɛ si atena fie mpaakyɛw na relax. Na wɔn sɛ mpie kɔ abɔnten. Daabi me hu sɛ. Menkɔ abɔnten. Maame, na adeɛ a ɛyɛ me dɛ kora mpo ne sɛ, first ɔno nso ɛyɛ credit card nko a. Ɛnɛ deɛ tap tap Paul Amante mo sɛ dikanfoɔ ɔbɛhu yɛ mmɔbɔ. Wɔse wo nsu normal bank card a wotumi de register ɛsɛ ne sika Ei, kɔ fie. asɛm dɛ. Asɛm dɛ atadwe yɛate dɛ nɛ. Ti tap tap aba ama ahiafoɔ sɛ yɛsɛ ne sika nkɔ Ghana na rate no so ɛyɛ Ɔbɛ a kama. yɛntua biribiara. Yɛntua biribiara maame. Mesrɛ wo mekafa ma wo. Ɔn sɛ w'ani agye. M'ani agye nyɛ ɛno nie. Ɛno nie. Ei, me yere woyɛ bad pa wayɛ ne ntɛntɛm nti mesrɛ wo promo code no bɔgu mu na ho hia me. Mate. Adwempa Adwempa Hene. Hene. Ae, na nya Menya 5 5 euros. euro. Free. Ah, na ɔma mo wɔ Canada so ne US nso ɔmo nso bɛnya $10. Oh. Ei, sɛ yɛ ɔdɛ. Ɛyɛ me dɛ. Adeɛ fo deɛ wonim sɛ Wopɛ. mepɛ. Ei, na tap tap yɛ kama. Ei, tap tap send abusua rate mu hene. Hey sister, na kwan bɛpem me sei. Bra ka me ba wo. Adɛn? Asɛm a ato me. Me se m'abusuafo afrɛ me ɛnura yi aka akyerɛ me sɛ me dan na me bɔɔ so 1 month ago no enwunu gu. Ah, wo dan na wosi ne Ghana no. Me se Enwunu. ma Ɛna sɛ bɔ ɛna sɛ wɔamfa company papa. Company bɛn na akɔfa sister. Adɛn wonte Destiny Roofing and Steel Trusses ɛnka. Ɔmo yɛ hefa fo. Destiny Roofing and Steel Trusses, ɔmo wɔ Ghana. Sister, ɛba ndan so bɔ dan number one. Ɛna ɔmo san ɛbɔ dan so ɛyɛ 30 years warranty. 30 years. Na wei ka enwuni ka Destiny Roofing and Steel Trusses kɔmo na ɛsɛ akɔpa so abɔ so ama wo. Ɛna tie ɔmo bɛbɔ dan no so so a, ɔmo bɛ ho free estimate. Free estimate. Ɛna ɔmo dan no so ɔmo bɔ so ɛma wo sɛ kim a, ɔmo use nnadeɛ. Sister, ɛna ɔmo san use nnua. Nnua no ɔmo san hyɛ no aduro ma no sɛ pika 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 ɛmpro. Ɛnkankan mpo wuro mu a ɛmporɔ nyɛ hwee. Na wote aburokyire ɛna wokɔfa carpenter ni bi a ɔhyɛ nkwankyɛn kɔbɔ dan so. Wabra Destiny Roofing and Steel Trusses ɛwɔ hɔ. Sister, mesrɛ wo, woduru Accra sɛ pɛ, wokɔ ɛyɛ ka no sɛ Pokuase, Amamole, Canada Junction. Accra Pokuase. Accra Pokuase ya. Amamole Canada Junction. Woduru hɔ a woso wopɛ Destiny Roofing and Steel Trusses sister. Wɔmɛtu kaa akɔyɛ free estimate dama wo. Obi ate aburokyire ɛna akɔfa carpenter ne ɔhyɛ akyiri sister mesrɛ wo mekamfo dama wo nti wei deɛ nha ho koraa. Ɛwɔ mu so abɔ ka ɛnyɛ hwee but Destiny ɛbɛgye wo nkwa. Destiny ɛbɛma obi bi atɔ wokɔ a wose ɛyɛ wopɛ sɛ wogye estimate a wo ho bɛtɔ wo. Nti din no ɛyɛ Adwenpan TV anaasɛ Becky TV. Wobɔ saa din wei kyerɛ wɔn sister wɔn bɛtɔ wɔn bo ase ahwɛ wo kama kama kama. Na obi a wote aburokyire abɔ kaa si dan. na wonkɔfa Destiny Roofing and Steel Trusses ɛmmɔ ɔdan so? Sister, mekamfo de ama wo, Meda ɛnha wo ase koraa. bra. Na ɔmo Yes. number. Ɔmo number ɛna egu screen no so no. Ɔmo email address no egu screen no so ɛretwa gu no. So ate sɛ ɔmɛbɔ ɔdan so ama ama 30 years warranty. 30 years Ah, deɛ bi wom. 30 years bi wom. Na wei na nti wo ha ɔmo saa. Ah, na Sister, makɔfa mesrɛ nkurɔfoɔ ɔmbɔ ɔdan bɔne. so ma wa ɔn ɛkyɛn kula. Saa? Woantɔ fan a modan no kura mpo na woda a wobɛda. Ɛna ɔmo dan so ɔmbɔ so a nsuo tɔ a ɛnyɛ teta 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 o. Ɔmbɔ Wonte dan so ma koraa. dabi ah. Ɔmbɔ dan so Yɛ kama. ɔmo abɛsua wɔ Destiny. aburokyire. Destiny na ti din ɔmo abɛsua wɔ aburokyire nti ɔmbɔ dan so a woda mu a ɛyɛ foo. Ɛnyɛ teta teta teta. Nti makamfo da ma wo nti wei dɛ mesrɛ wo wobɛtumi na ɔmo ankasa akɔ ne te straight. Meda ase. Abusuafoɔ bi Meda anim. ase bra. Yee, 419 bi wagye me. anim. Meda Saa ase pɛpɛ. bra. Nti mekamfo ayɛ de ɛda ma wo. Nti wei paa deɛ fa ɔmo number ma me. Number no so na ɛsɛ atwa gu no. Email address na ɛsɛ atwa gu no. Nti sister abusua Destiny Roofing Sheet and Trusses. Ɔmo ba ama Ghanafoɔ. Adwempa hene, otwa supire kɔbrɛfoɔ, wɔyɛ kɔ abibirim han bɔfoɔ, otwa aburu mu, wɔde putupuru yɛ aburaburu ma amansan wɔ fufuo tom tibi.